bra no enye huhu se de ohu no no ena enye fefefe nso se de wo hwehwe no no ahohare bebrebe mfa ahonyade mma na nso so sa achechede achewi a ye chiri ntempa abutre wo mu sa na ekono uduru nkasa mu a kono bokoboko ena nya asoche ne asukochea mu nso na wo beyi achea oh uhuru dofo a oba chiachia wo ho na nche no na nso so otu ohoho won kwanchen a chia no twen ma pe no mre ansa wati biadi na ayede na nso so entena ho makube no mpru hu fam ansa na ode bi akowa no ntempa abutire wo mu sa ene yekono se oduru nchechire mu a chiachia ho na wurawura num enche akasima na onan esinsamonsensan so a afafanto esi wutire so why de no bless unimu atie bless esuna fro ene esuna teche bless unimu atie esuna pai ene esuna peche bless hunu na tu kwan bless enye suatra enhwehwe kwantia brenya